Omon kantre yade hye no mai. Firi china ekọ yen be so obi ehu obi ahye o satare fufuro bia. Echina obi ahye tuntum ana akọkọ. Yen kan adwadifo ma na efiri baabi bani nyina. Dano yen na ne dia. Enti so obi ba abedi dwa wo ha. Ofa won hye tuntum ana akọkọ. Enye se dano ye ma ne nwuram. Obi biara ni ho a wo bo so asasi so Goaso atankonya asase so a emrama no kwan so oye ayie ana odi na wotwe da bi why waji so be di Valantine okrom ha de se na nanom chewa ye ba ho nchew na nanom de mo sa to Valantine so be so di Valantine a you know all them Arahosamo a breach kese a eboye eye na nanom aya santaman na nanom mo obuno na nanom mo wa Ahafo ena afenso ya santaman nyinara Ahafo ahinkuru man hene eye Goaso man hene nanna akosi bosompra sebio son sebio nyado kwekra no otwede mpo nyankopon yadom bosmi wum ne de toso aduonu enson ena yebedi na de duanan na esanse mpanyin woni mama mra wonsi amani ntina ene ma hodo ne hyehye pii ena nananom atena nkonya wo Goaso edi egu akwemu esanse ye briche kese pa Goaso maya nka him Goaso maya ni nna Goaso maya nte akrabo nka ena sebie son sebie nyado akrabo bone edi won wawu etseyi esanse sede nananam na nabosompra na nakwasi bosompra na Goaso maya sida na komaso ne bebia na wo dwene no wo hyehye ne hyehye musan kwade Goaso maya biduru no sebie son sebie nyado amma musa amfa ma Goaso maya ntina ase ye hurehuri pa eni kura Goaso maya esanse na Goaso maya hene na oyo hene a sebie son sebie nyado no weni so de hunu pade mana manfo ena afin so no bebia ne ho odene a sebie son sebie nyado na ye nsusu mpo se obeja ye kwan mu sei te se de wosija ye kwan mu no eno nte ye ni bre pa ena ato eye Goaso emai enam se ye bosumi yi mu no ena yebedi na dedua 19 na nanom ye nhyehyɛ de agu akwan mu se esanse adedua nan no ebre na so nentino obi afade a wode sebi ubedi dua wo Goaso a afade no enye tuntum ana asase kokko esanse eye nibre mu ena Goaso man nyina so ewo mu esanse Goaso man edunsini kese ena etu no enunti nhyehyɛ no so bio no se bosumi ewo mu no eye adofo ebosome eye Valentine nsusu wo mu eye adofo da yehia won ehye kokko na afenso so o mampanyi kufa breso no ode eye chocolate day so ede beka ho bie no empanyi de aba betu dwa se obi a ye mabu no mo Goaso ene ne mpotemu ne de enam se ni bre kese ene briche kese ena abo Goaso mind no aya afi mu Valentine no udibia enyiye wa abaye wa adwene se sebi nhyehyɛ mpanyofo de egu akwemu no womfa nye adwumade a ene sebi edi eni eni no ena wankasa wakakotwe ede ama wo ebra nananom friends and trofo nhye mu wo ni bre kwaso ede sa ansemi ne hyehyɛ mu de egu akwemu no ede to sebi Goaso man eni ma yenso so yensa kan bi no sei eno mu sikyire mu ede fae tu ya brebo atu ye ni bre na se dupon ka se atutu na ebe makwan ama Goaso obi ade aginani ye nyina yewrebo a yewrebo abom yewrati ase ne enim sade na wo ye nene so ni ho a ye beba minum so akwotena baabi ato party ahodo na nanom se sa no mani nyina wode wonsa ato so entiama adehye ne nte se so wo party bi a tu sheda wo ado ni bi na be de da tu sheda wo street jam bi a tu sheda enye sese ye ni abre keep faith for mo krom edu kwase ada na eyi anam na krom eye dede ananom dom sa to so untibi nanti krom eye dede de bese ya kan nyina ne se bro ne beka se noise making has been banned dede bia no ananom dom sa to so bia no betima nanti krom aye dede pese oye omon kan kire yade hye no mai fridge na ekọ yen bese obi ehu obi ahye o satare fufuro bia echina obi ahye tuntum ana akọkọ ye de abrafo beba
abrafo adwuma de obi nka nkyerɛw ti de ka kyerɛ Goaso man fo ne sɛ obi anhye tuntum ana akɔkɔ efiri kyene ko twena aye jada yanka na dwadifo ma na efiri baabi bani nyina dwano ya na ne dia enti so obi ba abedi dwa wo ha ofa won hye tuntum ana akɔkɔ enye sɛ dwano ya ma ne muram ne sɛnti na otwida ne yedi enti de nananom aka ne sɛ efiri na waki da de wɔde amakwan sɛ wo na otwida bi a obusua bi atimidi bemom de twatwo kura ye yawada ye besim 6 February yedi na watwida bi a obi biara ni ho a wo Goaso asase so Goaso atankonya asase so a emrama no kwan sɛ ɔyɛ ayie ana odi na watwida bi nana do mo sa to ne nyina so obi ntimi di na watwida obi nim ntimi ndi ayie so odi hye wu a obɛsrɛ nana no ma obɛma akwa me akosie no bemom sɛ ayie pa de obi ntimi nya bi po obi so ntimi nya na watwida nananom de ɔmo sa to ne nyina so merepam no nananom bɛkyerɛ mra kwan bɛda ho a wobɛtumi adi na watwida ana ayuyo kirisanti de ho sɛ Valentine Day eba ɛyɛ 14 February a yewura ɛwɔ hɔ anko no akra na kebedi kan ama nyina agye ani kirisanti ye ka kyerɛ entertainment groups ɛwɔ Goaso nyina sɛ Valentine Day ayɛ bɛyi yɛmfa rewo nkodi Valentine yɛmfa besiwie nkodi Valentine enti wo a waji so obedi Valentine wo krom ha de sɛ nananom kyewa yɛfa ho nkyɛw nananom de mo sa to Valentine so bɛso di Valentine a you know them bɔkɔ bemom sɛ yɛbɛkɔ hotels ahodoɔ no anaasɛ krom ahodoɔ ɛne ayi na yɛbɛyɛ dededie sɛ obi ahyehyɛ Valentine party a de nananom ka ne na ne sɛ yɛkyew sɛ oyɛ dede wɔ abɔnten de a ɛne yɛne wodi yɛwura ho sɛ yɛwura ho a yɛnyina na yɛwura ho abom obi ne mu ntimi ndi awreho emebirim so nkɔ Valentine party ti nananom sɛ Valentine party nyina no yɛde nsa to so obɛsɛ odi Valentine party a di no odem sɛ de yɛne abre na sɛ ɛyɛ nibre so ana nananom de nhyehyɛ ahodui ɛde egu akwemu ɛde sɛdeɛ nka nana akɔsi bosompra ɛwɔ hɔ no mo a sɛbi nka ne nsɛm bi obɛka bi a yɛmfa ni agorɔ ne yɛsomo ne yɛde yɛ adwuma ne yɛde ɔdɔ ta akyire no momyɛ hwɛ so yɛbɛyɛ ne sara ama no nso akɔ n'anim na otwede mpo Nyankopɔn yɛ adom abosom yɛ ne de to so aduonu nson no nso so Goaso man ɛyɛ Goaso man hene ɛna wɔtwede ɛyɛ na daduanan no nso yɛde ba bɛsom mo ɛsan sɛ yɛhɔ sɛ yɛsom nananom yɛwɔ ho nso sɛ sɛbi yɛson sɛbi nya ado adeɛ bɛboa na abɔ yɛ amammerɛ ne amane ho ban no ɛno nkwa na yɛtena ase a yɛde bɛsom mo kae sɛ medin no ɛde maame Fozia ɛbrɛ a Goaso man hene nso so kɔ akura no ne nsɛm pa yɛkuru kyerɛ de gu afidie so wɔte aseɛ panyin sɛ Chakrama mpro ne ho nsɛm anaasɛ yɛne ne kɔdi nkɔmmɔ nneɛma na ɛsi n'ani so no yɛbɛkuru kyerɛ nyinaa ne yɛde abrɛ mu na mohu no wɔhene kora sɛbi yɛson sɛbi nya ado otwede ampo Nyankopɔn ade ne kyɛ Goaso man a na ɔwɔ nneɛma pa ne nhyehyɛ pa ɛde ma ne man otwede ampo Nyankopɔn yɛ adoma yɛbɛhyia makram